Afia for wa okunuka ho emamu piesie Mr. Fred Mensa na kama miti wa chire mu na nsuo no Nana se ekuapema du krom na hema na nedi akono sha Nana krama the first pacha se man hu ka na de ache me nana meba ho ekuapema du krom Aya fearful anase no Mr. Fred Mensa o ma me ne Nana hema ekuapem adukrom Eastern region Nana the 2000 Ghana cedis or the ta ne banachi ne bana de oni na krafo Mr. Fred Mensa oni na krafo Nana hema ekuapem adukro summary Nana or the 2000 Ghana cedis or the ta ne banachi Piao yetu aso Yo atane tawia joda ate kurufie ana Mary awayansi ye Ora kuyire Mary ofrehwa ofriko na busiam ewo ehwa enti atawia ana Mary prolenkefo na ekasa kire moyi Yashasa HIV yare ne bekọ form kra omobo omohomoden omato santene yachia prolenkefo aba ya yekura yansam miliodu edumienu dumiansa du na edunum dunsia dunso dunwache aduonu baako aduonu mienu aduonu miansa aduonu nai aduonu num aduonu nsia aduonu nso aduonu wache aduonu nkono yede baako aka ho aye diasa prolenkefo 30 million 3000 Ghana cedis oma ade na mom yempene wo mai yesi ye besa ne mo diasa prolenkefo yo Apia brothers mazi Apia brothers omadru ha omho ofe yetu aso Yo, stars card madam mamuntie mi o. Nana kwankwa hene. Ane prankwa hema, nana prankwa hema. Me am gina ho me yadua na prankwa me firi se wia. Me som nana bu abasa. Na de hia wa se wia no me ka ho. Ni fa hene, o ma me ya kiri ba na hene me. Nana bu abasa ni fa hene, o ma me ya kiri ba na hene me. Yo, ti said Nana prankwa hema Nana prankwa hene Nana prankwa hema ene prankwa abusia panye ene abusia ni nyina Nana Bema papa wahene yire wahene ba wahene nana stars ka adro oti wa ya ba akos monye 1000 o my adia mo me yampene wo mai million 10 million so man ye das here Yo, stars card what you me Otumfo asasa amohene panyini Nana koto Nana se na ade nyina ne Bema na ade nyina ne skado mono mabusia skado aje 4 million 9 yasom edase sana ya Nana beswa Nana subi kankam also 2 million stars card aje na faka unu yampate go form ya twansa abadi ya no so Hello, Miura, Wadaluma, Murehene, Wadalma for so fem kakra. A year or two for Blimpo Hene, Wawunia. A Kokobe Hen, a Kobe Hene, Busumunu, a Nim, a J. Also by ya,
untimi ka say obeno obetena anaso obehwe sa wa unim say unua no no oba ya okura 1,000 cedis osi ensiw so ansana koto abusua do ba ye no osi untimi ka say bia o hwe sa ka say wo kopa nti oba ya na de okura no no je na fatutu umpata so man am das here mi wura das here song Mula wadaroma eyenwa master hene Nana Ahuma Jata the first the third sorry Obaya osi onu nyina na ete akom Wontimi ka se oba na obehwe osa osi ji 300 na fato nsuo ma omo mbejamwo miso manam da se song yeda nananom ase yetu ansa abade no so orakwe Oraku wini ha nanso wo hwa ya brochire Rockville Hotel adwuma ra na ekasai wonu onuanom abaaye ne mma adwuma efo na ekasai adwuma ra ne mma na onuanom abaaye si ade nyina na oraku si ade nyina na oraku awo US dia ni ade ne Nana Bema nyina Rockville Hotel ene kokoda ho na obehu se wada bia pa Bibia dana kwam ose me wie kra memra ho environment ne akamo hwe Rockville wo kra ne some 5 million aya de na mom yempene wo man asedafo yo aniama naka me ma me nua panyine ma de nyina ne wo kire ena nsuo tigu ye de onyame pe ne wo ye ma me wa bre na che se what cup ne sisu nyasa hey yo watchna yabako Assemblies of God you cry hanky asoto ebi anade amode ya ye na sa you cry nsio odonsio ma me ma na o ma ware ni nyina ye kunu no ya yere nom afiefo wa na apiesie na asa yere ka ho raku ata omo nyina do aware bia ni kunu na na yere ka ho ye kunu nom ye kente ene ye lazy nyame ya adomo a wochina ye slippers ahihiem ye duku ni nyina ka ho ye kura ye breja asante breja ye besom ya hoho ye we ni anyira ye kuta ye tofe odode entitimudi ya odode ye ni ye kunu no madi do ne ye yerenom ye kuta ye biscuits biscuit we de me hu bi krada afe papa ankoti wa ya ba asem de nkedi wa no ye kuta yanwa fried up papa bi ebo wine oh Jo nana no madama said asante amamrete ni yegu ni suase twedi ampo nyankopon ya dom ye nya ba bi di ase atwera eye nse onom ne ma omode bi omukronom eye owuraku ne yire ma Abraham Mary oso wonye no fanse bo ahowo sanso na eye mensa Abraham ono so de ma afia se wonye no fanse bo na ahowo sanso na eye beki Mrs. de oso aware mo ntakrache oba pa beki e ka wono nko a me pa cho se ya kire ne ma na nse fo mo ya madwin se bodi nkoma ya de ne ma ni nyina ba ma kusiafo mo fansa ni nyina meguo ya kire ne ma na de a kire mo asew ba kompo anyina ho ene wa kire ya pa ma cho sa ayi nwan ya de ma busua de wo box mu nyina me pa ma cho madawro ma mo fama no ya dwen se de awade ne ya free nura besi ne no eyi ya se so guess wo me hwe ya wo mo nse petia o mo ye 90% tiki ya be kire ne ma ni obi a me hwe be ma bi etiko mo ya mo dwen se mo yi mani atapoku gina we mu ni matwede ya bo no me ti se ma bi kura gina chi se o ma target atapoku anu ti ne de ba e MC wa bra na be so mi mu bra ma me bra na be so akasemu no fasema no be so apatamu fasema no aye mana amana amujina chawa amayo madwen se eye na ya na ya mofe ti atapoku mo hwa na ti kwa hwa na nim no sasa we ye kura ye aya honhom fam na honam fam wa wunim na wunim na abaye wadwen se ya kire ne ama we eti atapoku wo beta na nim ama beketi ni suo awo ho no wo beda na jo no na di wachi awade we na wo wade a ye di kan ma wo ayi set ansa na wawura awade anim wura ma ni asa de aka ho
Oheneyere walk on wofre aya maabana and wofre wo wuraku and was a monkoto cap on breme near him so de baba numsio waba ya no wasifia ha cap ketua no way maabana ni wa ya mfama no ketua no momfama ye o say ye see about football the obaje cap no wawie amana amani tete ho no maabana no wuraku awade no ya de work up na mama bro ya de work up na mama bro wa wunim na yo waje say awade wo ba be si atie no me se wo bo ne hu no maabana waje work up no sa cap kese we ya so we ya de kwa Australia ya de kwa mabeki ya de kwa mabeki wasi wo so wa ya na ada awonfa ya wuhudia waba osu awrade no won we yi ni kuna ye beki waba papa ye han na wa mo de kwotwekura ni ade ni sisi ma atapoku awade ni ade na ni mu kwa abosia abo beki asem na meken ani ama no mfa ma abusiafo ya wie Yes, Remo. Amamene se bipa na obechia Remo. Muni ya sutu senebeya. Ensa body wo no diano bekofo. Ai Samri Nana Akua Sehema or the num abetunum. Aye. Yo Samri Ura ya wo US na Akua ene kasacheri o se obaya oni hwe de ma 500 cedis je na enyino to a o de asesa nkonya Febito nsuo so maye ye ye ne ka se mabda baby a wo bia mi hia wo ha baby a wo hia bia ma me fa che me wase afia fori wa be so transe ma me ohen ma me mpa cho bra oba pa wadama na atia me hema bra ma me kakra me srew afia wan transe a ensan bode ye mo wasisi aware pa wo ware ne baniti no obeso animonyam wade oba ma no wade tape susu ni sisi ana wade susu na chi ni nanim wonim se abrochirefo ma eduru mra bia na afa mo tena ma ne ko ho dan so won ko ade wade ne ban ma wo te se wa wunu se measurement ne bia ba beka ho eti ayi ba yayi egu ne pono so nya agro wase da bi so wantimi ama me yi wa ya na ntwa yi enti wase wawo abrempon awo kurama the first awo abrempon awo kurama the first me akura me dia bana etinga mama na nadia awo abrempon awo abana kurama the first abana no nko amabo no eye akuapem nifahema akuapem enipa nifahema osan ye dukrom hema midi kan ne first na me so hene dia ma me kan ye ne se wo pa kokodrofo pa asonafo abusuam e na abeho no asonafo
eba se wo kon ba ya ye ti meme nyina gu dem no eba na timi di ade ti abusua eba timi di ade eya asona busuam ti se ma no from ai na me se ni fa hema wa ye wo hene a obetimi ade ade bi se na ya asanto a no ayi osuna ni wo di ade wo hene enti asonafo de wo pa hemfo a akokodurofo obobokura sete mema no enu ti nana twedi amponyankopon won sirawo eye mafia ya ofi UK baye ni kuna wadani dabrichi di osona kuma montakrache ni kuna da for one touch na ade nyina ene maame ne mpon ene ogya de wo ye ene nananom atena nkonwa e baye betia mafia ne wo tworo bonsan bode ye ho se mafia yi ma ba bebo wonsan yi nyina ache se hwe ahwe me ba no eyi enti na mede ma wo wadawro ma efiri na akure ne do a wo do me ba no increase do no afa all fall down cham kwansi dress cham fa ne tena hwi balo sa na o ma kire gu akiri. Hello. Yaturaso. Yo, Sister Becky. Ankra Moat. Prince, Atakru Fitiemi. Uncle Amot, Astoria. Or say 1,000. On then a year. Yamama Prince. Nanko Prince yere ho. Isu money das ye. DJ, when you may. Anna. Hello. Yora. Louis Papa Obachiao. Louis Papa Obachiao. Go. Yo nana no madaroma mesrɛ mo ni die e kasa kakra. Yewura nana kuma ni sapon wadaroma mesrɛ ni die kasa kakra. Mijina ha na mijina ha ma ba fo kwa benamo eye nana bema ne papa otufo kronkon hene ba fo kwa benamo nya ne ba bi ko ne papa ma nyina ne ne nananom nyina ka bom sa de ba ko nana aprede otufo aprede ehene ena da ya no madaru bebru se bibi se isi a yakeka ensase na ye de aboa ana ye de ayi bisabo ato ye ni no nana beba de esi ye yakeka ensase anapa ye besie na de enti anyime se anum sikasa ye ya busuafo ne ye kasa yi nanso ampanifo se asansa fa de a o de kire eno nti ena mabegina ha me kasa yi eye bafo kwa blamo ne mane nana no ma nana aprede hine eda ya no no yakeka ensase no yekuta ensa million no baako 100 million no baako 100 nana aprede hine yewura
ɔna ɛda ya no saa sika yi na ɛde boa yɛn nua no yɛ maame no yɛ ɔfa ase no na yi yɔ nananom yɛn tuatua ma so yɛayɛ adeɛ na mompene yɛn baafo kwabena mo mma ne ne nananom yɛayɛ adeɛ na mompene yɛn 10,000 Ghana cedis nye sika ketewa 100 million old currency ɔmo ayɛ adeɛ. Yeah, to answer somebody else. Alaji Louis Papa Yanama Natiasia Ebaya 1 million Esi Orakuso Ekwabusi Yanina So we are Apia Brothers 1,000 10 million at the Mount Prince. I'm about 50 million, and so I'm about 50 million, 5,000 Ghana cedis. I don't must say. Yo, abusa panyini. Wada o mabia o bia fa so femme. Eya mawre here. Wase bra so sole de adu. Wada Roma, so mu so hina pagya ni mu a. Obi an pagya ni mu. Wada Roma, de da wono no. Nana pagya ni mu, obi an pagya ni mu. Ah! Obi an sole o.
Enkwe.